Abusuafoɔ mema mo akwaaba de ba Attention TV so. Ɛɛ ɛnɛ ɛyɛ 27th Fiada ɛnɛ meka akyerɛ wo sɛ sɛ wonim sɛ wo funu wɔ mɔkyere deɛ ɛnneɛ ahaa wei deɛ ti ntontan ɛbɛka hɔ na wo a wonim sɛ wo ɛɛ wo ba bi anaa nso wo biribi awu da ɛɛ hospital deɛ ɛnneɛ wei deɛ gye wo kɔfa efunu no de kɔ fie ae na wokɔhwɛ no kakra nkakra ɛkɔsi sɛ ne ho ɛɛ ɛɛ strike yi ɛbɛ ɛto bɛtwa. Ne nyinaa ne sɛ mɔkyere mɛ ae anaasɛ wɔn a wɔsiesie funu no ɛnnɛ wɔn nso wɔrekɔ strike ɛsiane sɛ aban de wɔn ka ɛfi afiri 2020 no mu ɛbɛsi 2024 no aban ntua wɔn ka ɛ na wɔn ne aban akasa saa kyerɛ sɛ aban mfii wɔn. Wɔkaa aban sɛ o mehyɛ bɔ me ba a mede bɛma mo mehyɛ bɔ. Ae mmerɛ bi a atwam mu koraa no ɔne nurses foɔ ne mɔkyere foɔ yi hyɛɛ bɔ. Nanso ɛbɔ ɛbɔhyɛ no di so no asɛ ɔhyɛ ɔdii so maa nurse ne doctor foɔ nanso mɔkyere foɔ no deɛ asɛ mo ho nhyɛ da nhia. Nanso yɛn nyinaa yɛnim sɛ Ghana deɛ ɛba Ghana deɛ a ɛneɛ mɔkyere men no deɛ ebi ɛɛ sɛbe yɛnhyɛ da mbu wɔn saa efisɛ yɛhu no sɛ wɔn siesie funu. Wɔn nso na mosiesie mo funu yi ma wɔn ho yɛ fɛ, ɛbɛda hɔ kamakama. Wannware funu, wansiesie ne ho a, ɛbɛyɛ dɛn na yɛaka sɛ yɛatu no wiki anaasɛ yɛyɛ ne ho ayie? Enti ɛnnɛ a me ne mo rekasa yi, mo Kyeremafoɔ yi, wɔn sɛ wɔrekɔ strike dendeenden, kyerɛ sɛ no funu, eh, no dead body out, no funeral, saa na wɔka. Abusuafoɔ, momma yɛntie wɔn nsɛm a wɔde too dwa. Wonim sɛ ɛnɛ ayi aba ofie no anyɛ fast a adeɛ bɛporɔ. Ɛyɛ serious paa. Me ne mo kasa yi a ɛnɛ Sɛ ayi aba wo fie na woantoto nneɛma nyinaa yie a, asɛm bɛto wo. Me ne mo kasa yi ara. Wɔn a ɛyɛ adwuma wɔ mɔɔkyere akɔgye taboɔ na wɔn kyerɛ sɛ wei deɛ no trespasses or prosecution. Wo biara ntumi bɛyi wo funu anaa womfa funu mma mmea ndrɛse no fa no kɔto fridge mu. Sane sɛ obi adwuma ɛho hia. Nneɛma bi a mmerɛ bi atwam wɔn ne aban no kaa, ɛnyɛ aban wei, aban kɔ aban ba ne adeade a, ɛkame yɛ sɛ aban no mpɛ mmua wɔn. Mɔkyerɛman aban. Ae. Aban biara na ɔdwene mɔkyerɛman ho wɔ ɔman mu ha. Adɛn nti? Medwene ho a mente aseɛ. Me se ɛduu covid ɛna mehunuu sɛ wɔkyeman ɛso hi ɛho hi. Yɛka nnipa awu a kwan a mobɛfa so a mobɛ preserve yɛ adehye ama yɛn including ourselves a daakye yɛbɛba ɛne wo a wobɛkɔ ama obi ayɛ wo deɛ ama wo. Ɛdeɛn na ahyia mu office a saa bere yi asɛ moyɛ ate aban no so atim yi? Ɛnyɛ aban Thursday nyame boa ɔkyena by this time by this time nyame boa yɛ kura mu dendenden a wɔte so na yɛ close close ne down ɛyɛ straight forward as that aban ɛni yɛ ndi yie over the years since 2020 aban deɛ ɛka kakra bi yɛne ne yɛ negotiation since since when was it since when since 2020 na kyerɛ sɛ ɛyɛ this particular aban na ɛde mo ka. Ɛyɛ deɛ yɛnim which particular aban. Aban government is the everybody is involved. Dabi woka sɛ since 2020 a, since 2020 na Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Ɛyɛ 2020 na ɛyɛɛ negotiation. Na yɛ sɛ adeɛ no ɛda hɔ dadaada but 2020 na mo start sɛ mo a mo champion mo cause. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Okay, in the champion of our cause ne deɛ ɛstartee earlier but deɛ wo ne obi ayɛ agreement na ɔbɛka ho asɛm. Wɔn dɛm sɛ no. Okay. Ɛwo deɛ sɛ wɔ hɔ dada o, ɛni hɔ dada o, deɛ enim ne sɛ 2020 yɛne aban ɛyɛ nhyehyɛ. Aha. Saa nhyehyɛ na aban ndi so. Mo ɛno na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ. Nhyehyɛ no mo yɛ ne sɛn a wabu so yi? Nhyehyɛ no bi sɛ wobɛtua yɛ yɛwɔ salary eyi bi a arrears aba mu a saa arrears is dated by that January 2020. Ɛna yɛwɔ yɛn ankasa yɛ protective gear yɛ PPEs anaasɛ nneɛma a yɛbɛtumi ahyɛ yɛbɛhyɛ de aprotect yɛn ho anaa de abɔ yɛn ho ban ɛyɛ ne PPEs. Wonim sɛ PPEs deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛ compromise wɔ ho wɔn sɛ yɛ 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 yɛyɛ negotiation wɔ ho koraa nso we have to negotiate on PP because at that time na ɛmma wobɛkɔ mosques bebree nnora one of the biggest mosques a mekɔɛ PPs ntare a wɔhyɛ koraa wɔn ankasa na ɛyɛ wɔn sika kɔtɔɛ wei nyɛ sɛ obi se me na me se wahu na wokae a 20 sɛ dɛn dɛn 20 dɛn time a coronavirus baeɛ no 2020 ya Wokae sɛ na ɛyɛ president ɛkɔ kɔ gyina ɛɛ fellow Ghanaians ɛka sɛ o oh, fellow Ghanaians mɛɛba bɛkyɛ health front health fa deɛ yɛmɛma wɔn sɛ wɔn a wɔyɛ front line ne nyinaa no mɛma wɔn 50% bonus. on their basic salary. Ɛɛ ne idea ne sɛ ɛbɛ motivate wɔn. Obi mu kɔtena ase ɛka sɛ oh na mɔkye deɛ woyɛ last woyɛ last last wonyɛ front line na woyɛ last line. Nti wɔn a wɔhyehyɛ tie a wɔhyɛ offices sɛ accountant ne wɔn a wɔhyehyɛ na wɔn deɛ wɔyɛ front na yɛyɛ last. Ɛba ne sɛ na obi a wayɛ last abɛyɛ front na front a ɛbɛyɛ last. Nti mɔkye na wɔn yiyɛ firi mu. Ɛma yɛn bi mu deɛ na yɛ feel sɛ it is not the right thing to do. Ɛyɛ possible sɛ ɛyɛ oversight. Nti yɛ petition the president of the state. Ɛna president no kyerɛ sɛ deebi. Saa deɛ a mote fɔ hɛ, mo koraa deɛ moyɛ first obia. Nti monkɔ ministry kotua mo ka. Ɛbɛdu ɛnɛ yɛ anante ho saa ankosi aga. Nti yɛgye sɛ treatment a aban ne ne nkurɔfo de yɛn fa mu no, yɛgye di sɛ adwuma yɛ no nsɔ wɔn ani. Adwuma yɛ wɔ kurom ha sɛ obi awu a ne ti atwa mmienu, sɛ obi anya elephantiasis a wɔaporɔ 3 days wɔ ne dɛm a yɛde abrɛ wɔn mɔkye sɛ yɛhyɛ ne duro, sɛ obi nsuo akye na wabloti wayɛ kɛseɛ wamene nsuo, wobɛyi nsuo afiri ne yam saa ansa na watumi koraa sɛ ne duro. So obi a obi a wo ne nana bi adi 100 years wada mo wada kɔda hospital wawu a pampers wasɛn ne ho pɔtɔɔ yɛde abrɛ wo sɛ yi na ne dware no, sɛ obi anya cancer, breast cancer, ne ne bibi aporɔ, wanya diabetes a ne ho ayɛ pɛkyɛɛ ɔ wawu a yɛde abrɛ wo sɛ yɛ ho adwuma. Montie. Sɛ obi gas ahye obi na ho nipa ne ne body the way ɛte yɛde abrɛ wo so deɛ wo ne choice w'adwuma no yɛ ho adwuma. Wei ne nyinaa wowie a yɛse yɛnsan yɛ twa nipa no, yɛnyɛ no postmortem, twa ne ti, twa ne se, yɛtwitwa ne nyinaa wie no yɛse sa pam nafa kɔ ɛwɔ adwuma. Montie. Na yɛ go to wei ne nyinaa nsan yɛ formalin na eku yɛ formalin, toxic substance, wakɔfa killer eduru abɛhyɛ mɔkye na eku yɛ. Formalin is a toxic substance, it's not a good substance. The only good about formalin is that it is able to preserve. Apart from that, it has negative effects. Wei ne nyinaa yɛkɔ mu na kakra fia a mode bɛma yɛ na mo se kyɛn ne kyɛn mo ma yɛ kɔbra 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 saa na yɛ deɛ ɛnyɛ ɔbaa na ɛwo yɛ adɛ deɛ mogya mogya ne yɛ mu anaa mmara sɛ who comes to equity must come with clean hands. Of course. Yɛ deɛ yɛgye de sɛ ɛyɛ afɛ mu deɛ deɛ yɛnya ne sɛ public no yɛnkaa sɛ monkɔ Nana Addo office monkɔ bo no deebe monka nsa kyerɛ aban no sɛ yɛsrɛ mo a ɛnyɛ Ghana na ɛpɛ Ghana asɛm for God and country anka would have done this a long time ago. Mokae sɛ last year koraa yɛ issue similar threat a saa threat no koraa no ɛyɛ pakyɛw na ɛbɛɛ mu mediafoɔ mo srɛ o me maame awuo, me nana awuo, aban baeɛ so me deɛ mate aseɛ ei yɛayɛ mo bɔne, yɛama mo timeline by 29 of December no yɛbɛyɛ saa deɛ no nyinaa ama mo. Yɛn nyinaa yɛagye ato mu frɛfrɛ sɛ ɛyɛ Ghana deɛ for love and country yɛbɛtumi akɔyɛ adwuma na mo mo deɛ monkɔyɛ ato ɛnɛ February this year 2024 yɛtwerɛ leta de kɔkyerɛ aban sɛ aban yɛsrɛ wɔ a yɛyɛ mpɛ sɛ wobɛyɛ strike deɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛpɛ. Yɛmpɛ sɛ obi bɛtɔ nantwie, obi bɛyɛ obituary na kyɛ sɛ wɔatua mortuary fee, kyɛ sɛ wa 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 invite nkurɔfoɔ from Benin Republic, kyɛ sɛ wa invite nkurɔfoɔ from Dahomey Republic, wa invite nkurɔfoɔ from Toronto, Philadelphia, California, New Jersey and New York. Ansa na medi kan kaeɛ no, ha nobody, eh, nobody, no funeral, ha sɛ ɛyie bi nni hɔ. Wo a wonim sɛ wokɔfa wo funu ɛnnɛ anaasɛ woahyɛ date sɛ ɛnnɛ 27 yɛ kɔfa efunu ayɛ yie deɛ, ɛnneɛ me nipa ɛnneɛ ɛde ayie no woto hyɛ da ama ama wofiri ɔmo strike no ba na wo so woayɛ wei yie no. Aha ɛyɛ Attentions TV, me din ɛde Fatima Makram.